Odan CTC TV. The American Biano of Anissa. Odan for na Jatum. Te party. What I say, what Jatum? Te party Jatum. Odan for Jimudi. Muti Tum. City TV. COMOAKU. City TV. I want a place, Michel. Blaster place, no. Ghana local place, no. All will be a share. City TV. City na. Keko. Boa. Abusuafo ɛyɛ musonfo Odan Citizen ɛnie me CEO for Odan Citizen TV and Media na me ne Achimansa blog tourism ambassador me na mehwɛ Achimansa Mpotamienya tourism me na me da no na ɛne da yi no makɔyɛ the tourism ambassador for ɛyɛ Achimansa enclave no mabɔ apro ana metumi nan ana masɛ madwo sɛ ba na me de mabɔ apro ɛwɔ ɛyɛ tourist site baako a agye din wɔ Achimansa area mi ha a yɛto din Obatampa Koniakwa river. Sɛ nsuo wei no wate ho asɛm a nsuo na ɛwɔ ha no ɛnam akɛse adwen na ɛwɔ mu na mu yɛmfa yɛano nyɛ de ɛnka yɛnwe nti na mede mo ba sɛ yɛbɔ apro na yɛwɔ si bi a ɛnam no yɛ de ɛte anansi bi nsuo no tie na osuma ɔkɔyɛ tourism ambassador for Achimansa area yɛwɔ si bi biara de ɛte nti mo nim akyi na yɛnkɔhwɛ si bi a ɛyɛ Obatampa Koniakwa ɛyɛ tourist site ne yɛ de ɛte ansa no wobɛtwa w'ani ahwɛ w'akyi a wobɛhu sɛ dwumadie no ɔmo yɛ beae wɔ hɔ a ɔmo gu so yɛ wobɛhu sɛ ɔmo si dan wɔ hɔ saa dan no a yɛsi wɔ hɔ no sɛ obi ba sɛ ɔbɔ apro wɔ ha a ɔno na onipa ko bɛdi kan de akɔ na wakɔhu mpanimfoɔ wɔ hɔ na ɔde n'aba na ɔkɔbɔ apro nti saa dan no a yɛsi wɔ hɔ no ɔmo wie a hɔ na sɛ tourist bi ba sɛ ɔbɛhwɛ ha na bɔkɔ no akɔtua sika kakra yɛde abɔ apro nti wobɛhwɛ sɛ canopy work nso yɛde ɛɛkɔ so wɔ ha canopy work no ɔmo gu so yɛde ɛɛyɛ sɛ obi ba a ɔnsi nsuo no mu straight ɔbɛfa ahoma yi so a de akɔfa nsuo no inside nti wobɛhu sɛ canopy work nso yɛde ɛɛkɔ so a nti no mmieni akyi na yɛnkɔhwɛ si bi a ɛyɛ nsuo no yɛde ɛteɛ nti mo ni akyi yɛnkɔ okay so nti no aha ne entrance a yɛfam yɛde kɔ ɛyɛ nsuo Koniakwa na Obatampa Koniakwa kɔhwɛ ɛnam nti mo ni akyi na yɛnkɔhwɛ si bi a nsuo no yɛde ɛteɛ nti yɛnkɔ na ade baako nso ne sɛ nsuo no woba yɛmfa mpaboa ne de ɛwura mu owura mpaboa na ade nan nso bɛhwɛ a awura me mpaboa na mede me nan na yɛde esisi fam na yɛde wode akɔ nsuo hɔ yɛmfa mpaboa nyɛ de ɛnkɔ nti no yɛnkɔ woyɛ ɔhɔ na ɔba bɛhwɛ ɛnam yi a sɛ ebisade bi da wakoma so na sɛ ɔba a wonya de bread no gu mu a na woyɛ dɛ ɔka deɛ da wakoma so biara ɛnam anaasɛ nsuo yi bɛtumi yɛ dɛ ayɛ ma wo nkeka ne ɔba a wontumi yɛ dɛ wontumi nwo sɛ yɛfum ato na aba ha na wode bread yi ba na wone ɔmo kasa na woka ma bisadeɛ no a nananom sɛ wobɛtumi yɛ dɛ ɛyɛ fum nti aba meba na atɔ bread ɛde aba si bi a wobɛhu si bi nam nankasa yɛ dɛ ɛteɛ nti mɛbubu agu nsuo no anim na mahu si bi yɛ dɛ ɛteɛ nti wo yɛnkɔ okay ɛti na bɛpie nsuo no nti wɔhwɛ a wɔhu sɛ canopy work na meka no ɛna gu so kɔ so wɔ ha nti canopy work ne fa ne sɛ yaa de kɔpie abɔnten hɔ nti bɛɛ kakra no woba a si bi a mabɛgyina ha sei no yɛma mɛgyina ha bi wobɛkɔ akɔtua sika no wɔ anim wɔ si bi a mede kakan na wafa canopy work no so a na wobɛgyina na wahwɛ si bi a nam no yɛ dɛ ɛteɛ wode paano no tum a ɔmo nyinaa bɛyɛ dɛ ɛbɛba ɛti nim aba
bread ni bi aba na ekura me to hwɛ o camera na ni nti mbe bubu egu ani no mu ha wa emmoa no bɛyɛ dɛ ɛbɛba nti muni akyi ne yɛ dɛ yɛnkɔ asa hwɛ na mo ne gu kesi wow yɛnwe mpo hu mu so yɛ sɛ ɔbɛwe saa nam wei asɛm a ɛbɛto no aberante bi try ade ɛto no anyɛ papa nti nam akɛse ɛwɔ nsuo mu nyina yɛmfa nkɔ fie nkɔyɛ dɛ ɛnwe efi tetetetete na mama nsuo yi ma ɛbɔ kuro yi mu dɛ nti makɔyɛ tourism ambassador yi kyɛ ne de mede mo ba na mo ma si gɛnti bɛ bubu bread no na mo hwɛ de wi a mo hwɛ bread na me na mo ba bra kakama na kɛse fie mo mo hwɛ gu ho amo ko pa no ɛne fia nti bi a num ya mo dem no tu fu se o ba na wa mo modin se wo be yi ja ko fi ase meto tam de bread ni ko mu ni na very beautiful na bibia wo bia so wo be so ko toy site bia e ha bra e atim extra so bra oda wo mu se very beautiful site me tourism ambassador akwa afachimansa blog bedu oni am baba no me ka de se free ene fe bi ni be bia na na kase da fa kama no ba wo no mu ni bread ni kuma na wo fu mo fu me be bi fu am ka ka kafe bread ni kuma ni kenki no mu di yeah so even river konya kwa na me bu na ya fa ya no nyede ya fa fa ko so go for the snap edu akwasida e patro edu kwasida ne da bi o ha pede ko ba beji apa ye de ma insuo snap na gugu ya biso na bisa de no de snap ye de aba ha ti ne wa ha no bi me ba pede fo mama so tee no se ebisade bi da so na aba na wo de to insuo na ni ma wo tutu gu nyina na eyeyi to adwuma be ya ebe pim wa perfect so baby o bi a no bese so so bo mo de no aye de ta na ke se bia wow F